Memra. Abusha. Nana Adom. Some points in there. Cameraman, look at Ghana. Sure. And then I catch your fans. Just one issue. Ghana for Muslim Christians. Show two for your corporation and I hear because you know a idea at the whole fitting. So we all cancel from wait and my baby. Oh yes. Yes. I also want to say Emra Omuyimino not says for boys no musu. Oh yes. I didn't tell me John Wako. 2 days. Some no ground. Me wura kura. Omo so wo na me say am come. Na me dagana fo nyina se. Abochiro fo mo tamachi, me do mo nyina se. Na wo a I was am bo mu dili enye ne na me ye. Ko say Kwajima home. Abusafo mama yemu sise money ade sompo o mafie biem ya jeli no okwa ha 10 years kan tro mo so mo nyame ya dom te say na akokko enti yakopon ayebi aha big bent next also be me subscriber to now if you comment our comment section information ni nyina no ye de ebema mo e wo hase ya enti mesro emade nkofo bi ka enye adwuma nyankopon pe na aye ho enti yeguso a na emrepamu no ora bonten de okofo amu ho de ekoso Ghana ne de nkofo ka no bi eka no ono ankasa e ba be kasa nyankopon hira sa ohwe fans ni nyina ya misha nkofo aboa pa nkofo aboa pa aha sanity yes open for any nyina by fire any okay Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imam Adubofoni ene anom yedamu nyina mo ase. Be 2 days ni de yaso egu mo amo frɛ yɛn mo amo bɔ mpae mo amo pɛsɛ mu hu di asɛm ne kɔ sisi nyame adom ye nua no waba fie it said ye nua ba akokan no obɛte so obɛkɔ court a obi fie ana akɔ court mo nyina mo fa mpae bɔ nta akiri e mo bia ma ne bu mfu mo nyina mo ntia se sɛ nyankopɔn ne hyehyɛe ana ayɛ adwuma but saa adwuma die we saa asɛm we asi no ama me gidie asipi sɛ ampa otumfo nyankopɔn kwa na otumi nipa bia ne tumi wɔ asase so yɛda awansan nyina ase na mo nkɔ so unsubscribe to Ampa TV na yɛde ensɛm no bibiri ɛbɛbrɛ so my minute chairman ya che so bo ni baba mabu ade ere tira na mo ana wusu na wa baba busa asab no me hu se de me hya ase yemfa sa but no kre ne se dia ono ose o the Bible Quran obeti na se dia na ho kire sa na ekoba sabri na hame sa se ebre ba yedi mu no na yedi na ewom se ne ya tete enti na yedi ya okay so for sales na ensem bi efefa ho a me amani tua sa hame nyame ni ha but me pesa me da sorry we are okay na video unia how so ora ho sa wa su sa na tell say na ko pa yi bi sure say the pa no won say
okoshe mu 2 days no wa woni pia yeah eche mu wonam ha oso nam ha yeso nam ha enti yakobon na denase na me wa rehye mu se ade ya esi sompo ne elevation mu ana e wo no sure enti ye do bibia so ase ye wie team no so ye do bibia ase sure do bibia ase